Adum TV. Yeah, you do. Abusia for ya mamunyina makwa basonko eba Adum TV. Amamre ni amani Adum edie so. Yesa mamu ade toche. Ena ya Akwaside. Enu ti na ma Adum TV ya ba be pie mu Adum ya hifie. Se de dani dan nyina ye de amani ni amamre nsem ebra mu no. Ena so amamre ni amani bi e be koso wo Adum ya hifie ha de. Ya de be bremo. Bibia na ye kuacha oyi kwan papa bi. Se no sa wo hwe ye chi a. Adum Hene ne panyifo ana atnasia omudi Akwaside enti no monka yenwe ye wo mu bia no ye de bebremo me da ase
Baba Adum TV amamre ni amane adwumadi. Me josum ni aba. Pacho na bebo odin kakra akere. E fa me Baffour C2. Pacho, ye hu se wo hwetwa enam. Me ya mo hwetwa yi, mo de ye den. Dabone Akwaside3 ukude bia ekunam eyi bi di ye aduane man kunwa no. Kunwa didi wi ansa na obi adibi. Amande yakwaso. Itu ye enam yi mo de ma kunwa. Ne kunwa didi wi a. Yekunu sana ye de niti ne 94 no. Ane ne nsono no ya ne bia bobo ye fe no Kese ne de ato dwana pampam. Litina ye twa ye to na pampam. Ya de ne na ka ho. Ye twitwa ne berebo ne nsono no. Ya kan kunwa ne berebo ne na hara. Ne ya kan kunwa dodo ne ye twitwa. Na ya de ko akoto kunwa ne. Ya tun kunwa ne wi a afeni ya sa yi bia ne mfe no. Ya sa ka ne mfe no mako 7 ne twitwa. Ne twitwa bia ka ho ne de ye kunwa ne duane. Nti ye koto so wi a ansana na nanom obia dibi. Nkunwa ni di ya untimi ni bi ma ne yi amamre kwa so no. Pacho kasa mete se wo kasi dwan. Edwan kwa na ya motwa. Wo dwan kwa anka ne de ne di nipa na ye. Aha na nkunwa di moja. Aha na de anibie ne akristo so ntini ye de wo dwan na ye. Na me how bebre me hu se wo ye adwuma nti no ye da se wonya abre e ma adum. Na mo station wo fan. Pacho ye wadum he ya na ye yi no ankasa wo YouTube. Nti se wokọ online a na akọ Adum TV e wo YouTube. Wo gogo nyina. Pacho ai wokọ na akọ search a obehu. Okay, ne afra wo say. Ye frame ye kuacha. Kuacha ne menu aba no. Me ma me ba pensa no otie. Ana oda letter so de say. Ode kwaku ade. Kwaku ade. Hey. Yo, ina chane ade. Me demasi. Se primpri no ya na mudi amamre so mo pese mo hu no mam amamre ne amamre kwa so nya nipa nyina ne be yesa obo okra TV station what is so TV station so infolo but mo de mo chisi amamre e de masi yanso ya da se onya abre mai anti ha Adum info ana otumfo abrafo nyina ha no mo nyina etishe wo abra ne wo hini bia wo abra ne bia wo mu wura ne Baffour Agyie Kese otoso and Baffour Adum Hene the 4th okum nipa Hene no Adum TV. Yeah, you